Nnwom 26. Awurade, bu me atɛn, na me pɛyɛ mu na mebɔɔ me bra, na mede me ho metoo Awurade soɔ, manwatiri. Awurade, hwehwɛ me mu, na sɔ me hwɛ, na ne me sawa ne m'akoma, na w'adɔeɛ wɔ m'ani so, na menam wo nokorɛ mu. Me ne nnipa huhuo antena, na me ne nyaatwomfoɔ anhyia mu. Metane nnipa bɔne dwabɔ, na me ne nnebɔneyɛfoɔ ntena. Mɛhohoro me nsa bemdie mu, na matwa w'afɔrebukyia ho mahyia, Awurade, sɛ merema woate m'aseda dwom, na maka w'anwanwadeɛ nyinaa. Awurade, medɔ wo fie tenabea ne faako a w'animuonyam teɛ. Nhwim me kra nka nnebɔneyɛfoɔ ho, anaasɛ me nkwa nka mogyapɛfoɔ ho nkɔ. Wɔn na mmusuo hyɛ wɔn nsam, na kɛtɛasehyɛdeɛ ayɛ wɔn nifa ma. Na me deɛ, pɛyɛ mu na mebɔ me bra. Gye me na hu me mmɔbɔ. Me nan gyina deɛ ɛhɔ da fam. Asafo ahyiaeɛ mu na mɛhyira Awurade.